Mogya fra no mudia na se wonya di mogya fra ne se ya wo se we mfa ne yonko achi we so se we so mfa ne yonko achi eti se mo antimi antena amamre be na mokoye ya mode sane mo ho a obi akoye eti ekobasa wo kwa wale a enyeye yawe wo ha wo eti wo bebla eto mabawa ene mrantie nyina ye mogya fra tisa wonim se wafiri yonko achi wo yelachi wo so wafiri be ma na achi wo so wafiri oba na achi dia ka hunu se nye nne na benya sunsanso enam kwan so eba ogya fra ne sa esidie ntam ne sa ne ma di adwuma ntentem chen diabo SuroWiase TV won SuroWiase anachese unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia na be ba ne no aba betwetwe enhu ene Asuo fra Komfo na na ma sanso ehia ye ba betwetwe enkomo wo hwe na fade de na chese ne de ye wani berem white yeni ablepa wasama ye beka yi ho na ni nyina ene se obi wo ho no muse ya na oni obi edi mogyafra mudi mogyafra ne bia na baako te asana se omuntem atete de omo ye no ma ansa mpa kire emu ankoye eho ne ma e ba bedin enkomo afa ho de na de ba na afensu obi enim na enuanom mema mi no makofo oba baako e bia mpena twe mu eno nso edi nsusaso e ba na obi wo nso ana oba bi atwi ne kondem wabepe no wagini sika di afi onwie no one broken chest na chese akoda ni sun wo mema no aside na ne duabo nyina abebem ene na na bedi nkomo afa ne nyina ho ye edeba eni bre na wo ma afa na se mema no asese edidi wo mo ni nyina na na bechi mo amayi na na kwaba meje Asuo ma na what is say na me ana mo de jase ene de asha white de na chese ni bilaba sa eno no kire se enkrofo ne wo mani begie o hye tuntum kokko a na die ni bre we de e de enkoso bibia kama na ebrem yo na ho ya fade na wafa ni we ye kan sen bosom baako ye frɛ no obi mpe no na fade ne de ono wo mu difference a wo do miensa ono na wo ba wo hye fugu a ya twero na chi ya de se de abobomu no ehyeche no ono atimi hye we nso eno no nso so no otimi bo fufuo no na wasa to aguso abonepo to one na fade ne yemiensa to ono na tale baako ni mpachi ene ye nche ho ye nko ye nsem so ebe sha se efi mogyafra den na ebe kosomo obi na obi bedi mogyafra na ebi a omo anware mpana ntwe mu we afa ni we omo ye no mu nyina na mu bom na mo yesisi omo ko omo ampe ho asem anya ansa ankoda ne no na obi akoni we obi akofa kunu obi akofa yere den na deba yo edin sunsanso kese ba ekun soso evise mogyafra no mudia na se wonya di mogyafra ne se ya wo se we mfa ne yonko achi we so se we so mfa ne yonko achi eti se mo antimi antena amamre be na mokoye ya mode sane mo ho a obi akoye eti ekobasa wo kwa wale a enyeye yawe wo ha wo eti wo bebla eto mabawa ene mrantie nyina ye mogyafra eti wo a wonim se wadi sa mogyafra no esese wo pe ho asem di enye sa ekire di sunsanso bebrew mogyafra de wudi esese wudi mra no so kopem se mo bebo abrewa ene akokora efisa wo se wo bi mfiri ne yonko achi wezuzisi wezu mfiri ne yonko achi ti se wonim se wafiri yonko achi wo yelachi wo so wafiri be ma na achi wo so wafiri oba na achi dia ka hunu se enye nne na benya sunsanso enam kwan so eba se ne wo mpa asam de ene age se wo frɛ eme ye yifiri mo so na no obi wo ha fe na oba bia de ye kan onti asinti ye kase mogyafra de na kire se we ni wei omu ye mogyafra kire se wo mahyi omo ho na wo mo do omo ho omo akopɛ omo ho na we twa ne nsa we wo mo timi ye ni sei na omo de aka afra omo soso fra sa we tafre na we so atafre we de enti omo di mogyafra enti omo antafle nso e wa mo antafre kura na mo kan bom kura mo di mogyafra we di akọ ene se hospital mo da onye di ye mogyafra dabi ebe da ye possible sa ye de wo pani ye de wo me no dabi
obi ka se ope mogya eno no eno de ye wo ebia wo ye betwe wo mogya na wo nua bi pe mogya anase wo bi pe mogya na ye de ama na mena nyankwa we nso de wo motena se kasa eka se ye betena se di mogya fra tumi bi ensom se we kofa we ye chi a enye ni se we zu kofa we ye chi enye ni se na asase asom na tumi kura wo nam baabi no wono na besom to osomo esese ka mo so ekopem mu wuda anka mo so na we fompe ebekun later we nso fompe ebekun later. And what if say bia omoto ho na mo se yedi mojafla we di wia won ho we di wia won ho man ka hwe eno che se mojafla so omoto ho no no be de na be kire so so omo nka bibi eno de omoto ho no no omo be ka bibi ansa na omo aye nya se be ma no wo fa ya wo tie ye na wo ye na wo ka bom na we tafre no eye mojafra na wudie wa modi mojafra vi se ye di moja komo obi a ye check wo ni nipa no eye moja wo de fa ni nipadwiem ena doctor na ye de kwa akoma no so eno no nkire se ye ade bi eche se oni nipa no kura no ne no pokura no doctor moja no kura na mosu ye de ma wo bi kura ne bi nyansunsanso so sa ai emoja na ya no ye twifiri wo bi mu no e de ma wo bi ni nyansunsanso eni tina ma doctors for tenase e check se wo nipa we emoja we ye de ma wo ni nipa na ebefa ebi wo ma de ma wo bi a wo bi wo hawa na se problem a wo su utimi nya bi sa wo ti ase eno de o manfo ma no ankantam bi ye nsunsanso a omu mienu de wo no gi we emoja wanya ti moja gi aye ma ye ho ne de e de nsem bebreba say obi wo ho no me se ne bia wo di mojafra e bia wo nim e kwan be na befa so hu se sa nkofo wi o modi mojafra de wudi be wunu ne se nsunsanso beba efiri se wo mu no di mojafra o mu nka nkirew na emomu no wo mu nam no wo be hu ne se baako no wo ye basaaba wo ye basa wo ye tantantan wo ye tan pan so wutimi so ntimi nya ne honko sa ade no so wo hwa a wutimi hu ne se wo ma ye bibi eti baako so obedwane akọ ama wono na ko anase se no wutimi hu no na mojafra pan de so mo ami o ma no anka anase amfa nsusanso ama wu se awalefo mu ko ma di mojafra mojafra ye wo ma hodo bebrana mojafra bia ye mojafra bia ye mojafra eno na meka se de ye twe e de ma obi o yawe no ho asam ne ye different kakra na numpo no tina ya na wo doctor mu di kan check wo moja hwe se problem bi ani wo eti ye wo moja ne de mani pa no no de nanto azaze so e de so wu ni se ye wo moja de e ye de ne asu ni ban bi e betimi ewura ni pa no so ye se o padlock de ye no play se moja fla no se no ne ye no forget ni sa na e ma ye wo no so wo na bre ne ko ye hwe wi se bia na meti hoi na nnuano mema mienu makodate wo mansunsanso bi wo ma me papa menko ana se omunyina benya mo me ensa nyina mbenya nsunsanso se mema nnuafo mienu abefa wa wo benya nsunsanso mo mienu so benya nsunsanso ebekum nyina minimo wonim kura wo benya nsunsanso so makoka beka wo ena mo me ensa no so ye dene a mo beye sa ne ba akunim ene wo ye oti ase ba kopa nim se ni nwia wo ne di kan fa so no no obetena enti nsunsanso no akoka beka wo tu benya nsunsanso no enti sa na je se wo nipa wa ye sa no wo sowe ntem efre e ma ye ya amamre yi firi wo so nya se bekumo wonnim na wo te ebekum se wonnim enso akoka beka wo ebe se wa blabo wo mu no mienu betime wu ba wu enso wonya hoto da ebe mfa sensuso ebetimi aye se bia wonya ware ana se obeyare yare enye se wonya ware enwafo no mienu de nam so ma yesa no mu didi kura chansi mu bom yesa ne ma na be ka wo mo ebenya wo mo ama enho asema ba na emom no wona wo wunim no ebe ya no fe yale sa ekopem se do be ko ba bi ebe ka se enwafo mienu wada wutire ye ne ye nwa amamre de ado obenya nkwa na wo mo no do mo anya ne ntam na ka wo mo de wo mo nya nkwa ebiso wo mo de wo mo nimboni a wo mo di mo nimboni a wo mo di yo ensi se ebia enye kese de a ebetimi etu ho anamo eno de obetimi etu ho anamo wa ye bi na hu se wo so da ye bone da ya wonti ase ne sa na ma na fa number ne ntam nye se bekun eye dangerous change yabo
Mogya fra ne sa esidie ntam ne sa ne ma die adwuma ntentem che aduabo sa eno so che wa ho akwan nya agoro be fa ho abo ho ka bebre pa ho akwan nya agoro se wukotwa akokwa wa wie ye wa mamla ye ansa ne yetimi de ayi apam ne de afiri so enye se duabo a wabo dua ne de wakwantoa anase wa ba me ho Komfo bi wonom ne atwa akokɔ ne de asere ne ya amamre ayi na somaje na ya ma wadura dwa na dua na firi usuo apam ne de ye wone ma ewiase nnuane nyina bepe bia ba ewiase nnuane nyina me ka me kire wo aduane a ye dua di bia bepe bi dia ba na lordin ye bepe ne nyina bia aduane beans emo atokɔ aduane bia safufuo ma me nkire he kwan ne wa nana nkofo osu pa emesu obete be me bi so ba bi atwine di obete oba bi se be me bi atwine di na se ya na bi mo so mfo o mo so no mo de eno ye ma na me ma no oba se eye me ma se ma de oba de opo nwasema na be ma atwi wadie woti ase enne ne kine ye be ma bi wo no ma wokoto obi a wa wo hwe na oba yi prema ye woni mu ni tira wa bo watch ye bo no ebi so kura wo so boso me waji pay aye 5 million wo so kope no etu ono wokwo no wokonya obi a wo wa animu chen wa wo beja wo eti so obi ya wo safa ne bla eye kwase abuo nti mo so mo mpem size na mo no wo montana na mfa asumdue mla kwase abuo dia na chese aha na ye de ene na nanko mo twetwe no ye kwase abuo nti wo mo nya wa na mo famila na namba ne da so nti wo de ofa na wa frɛ no de wo bia obetumi ene wa ka we de ye pone ho ketua bi ene kire mo ye hu se sisi na makoma ebubu dodo makoma ebubu ekire bedi ho nkomo obi di bia di wa bla ekire bedi ho nkomo ya obi di bia di wa bla bra na yanya forget ma no o medo o mefel mo bia me forget What's you dine away? Open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marful Ventures. Say Marful Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, at your pro. Jack, your crow from adjacent a prime cars. BB, I'll bet to me a 0244 8703 01.